Deuteronomy in the latter writings, and I say or say Deuteronomy wo atrewodo a eba atire no mo. Abusiafo ya hwe ye nkota adusua no wo Deuteronomy ehoma no se ne de biara ye nemo eye no. Ene na wotwe mu no ye wo adusua etoso eduba kan o se Deuteronomy wo atire awodo a eba atire no mo. Ye de mu nchechire mu no ebebre osisia. So we shall second Kings chapter 22 na ejebe ne siye efa Deuteronomy na kwase how ebe o ma no so no enko no so na mo me beyi no obekwa akoda wo so uma yenti nyame ase if you say do baby a na nyame beyi bia pese edi nipa adwen explain yenti beka say nyamoja ene mua a mo beta ene beye bibi na city mema munyina akwaba na afe yemfa asida pesi enso mfama atwedi ampo nyankopon sanse na dom na ama yeda so eti enkwamu minim yie sese ne wabo ye ho ban wo hase no sara na mone mabusiafo nso wabo mo ho ban kota yi munyinara adusua ni musua no ya aba na wieye ye wo adusua etoso edubakon aka adusua mienu pe na afe ye de kota yi aba na wieye Deuteronomy emprimprin no kwasema ewo Deuteronomy na afe ye no esua no ene adusua no adusua bia ye sonko a ebe hia semene wo ye de ya adwene nyina ebedisa adusua yi achi o se Deuteronomy wo atwere ahodo a eba achire no no ye de mu nchechire mu no ebeto amuso sisi ama bagafo no aye krado but medo madi ansana no ma yenkutie enyom emfree singing band lanenga na memenda kwa for singing band for ho na fe omode enyom no brave ya mabeda bagafo na di na ye de adisia no pensen mu ade ato amso Masidatu beyete na hasa Mayitu beyete na hasa Ata Yesu ya mami dosmogaka Mitu beyete na hasa Masidatu beyete na hasa Mayitu beyete na hasa Ata Yesu ya mami Oka mongyo Ejumbe na Ona mitasi Oka sudi Oye mami Oka masema Oka bete nasa Ejumbe nasa Ona sao Ata Yesu ye mami Oya mongyo Ejumbe nasa Ona mitasi Oda sudi Oye mami Oka bete nasa Ejumbe nasa Ona sao Ate Yesu ya mami Oya mami Ejumbe nasa Masida jumbeyete nasa Mayeye jumbeyete naso Adia Yesu yamami doso Mi jumbeyete nasa Masida jumbeyete naso Oh mayeye jumbeyete naso Adia waya maminu Ijumbeye de nasa Yami tasi
Odasu di intine dasu Oye bebre Okama sembo kumi kumami Nijumbe yede naso Adia, adia, adia Waya maminu Nijumbe yede nasa Nyami tasi Tasi da Odasu di inni Oye mami da Enkabete bede nasa Nijumbe yede nasa O naso Ata Yesu ye mami doso Oya mami o Nijumbe yede nasa O nyami tasi Tasi da Odasu di inni Oye mami da Enkabete bede nasa Nijumbe yede nasa O naso Ata Yesu ye mami doso Oya mami o Nijumbe yede nasa Nyami tasi Odasu di inni Oye mami da Enkabete bede nasa Nijumbe yede nasa O da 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 Ata Yesu ye mami doso Oya mami o Nijumbe yede nasa Yada singing band for us enwuma wo mode adi yedusua no animo ade my sene midi kan aka ye no mewo abiguafo sonko wa hase ya de biarada omunyankopon na mo so ebeboa ma yedi adusua yi mu pensempensem mu ade ebramo ene Yehowa dom mewo da Hansen asamwa eka me ho wa hase da Hansen yema wakwaba. Yeah, man. Great. Na fe me ba manimu a Sister Agnes Tete ana so betimi akase owura yire Agnes Tete ene ona wote emfimfi hona Sister yema wakwaba. Yeah. Great. Na fe me ba menche happy ya Elder Kingsford Duabo man so ene eka me ho as Elder yema wakwaba. Yeah. Great men so mo son for Bismarck mensa ene Yehowa domunti adusua no pempenso a wodi ya bedru ya adusua bia o si bi ya dwemu pa na yetiminya emu entiase abra enche bia ye de kwota na adusua nyina de ebeba na wieye no last week adusua na ya adusua bia no kwasem se na it was brilliant wo ya adusua na de pa now because o ka say remember do not remember do not forget yankai ema yiremfi okchi Israel for na adwin this sea sene oje wo from Misraim ene ne oyema wo mu nyina na enu nti se mokoboshe asase no so na fe mu start didime na mu sisi abansoro na monya amofra na fe mu start edi ya eni kwanse omure befi omachi yes na eko ema yen yesua adusua pa edi efre emo na otwi mu no ye hwe Deuteronomy wo atwe hodo a eba atwe no no anse na ye behwe enedi no mankasa na katwani babia ye wo biara na mema Elder Kingsford entu adusua na hye oba de nsa yakoso dawase osoro hene yi wa yo ya kanfo ya ma so ye hye odi animonyam ena da isu biem wa hyirayen wa ma wo han fefe no ahyren wo ye so de bedi de benom de befra ni nyina wo de ache yen kwa de chance one se wato nsafren se emra ne emeje honhom mu aduane a ye wasem no ya bawo eso se na mwadom so ahumobro so na afi kyerɛkyerɛ yen bibiara be ya kwansidi a ema yentie wasem yi yenye wasem yi osoro hene eso se fa kyɛ ni ifiri homaye Amen. na ma yakoma abubu na wasem yi enye kane a enhyeren wo ye na ase eso ba ye ne atiefo ye nyina yesua de suan ye de abobra pa ahye odi animonyam no ye chefa ewo ahini no we ne esre wo doba Yesu Kristo din mo amen. Amen. It also Deuteronomy in the latter writings Deuteronomy wo atwe hodo a eba atwe no ade ba ko a eye anije e wo chosem no se de bia chosem no ekasa fa ono ankasa ne ho de kan se atwefo ni bebre oka bibia
quote from the twerɛfoɔ bi adi kan aka atoɔ na ɔno nso de aka n'asɛm sɛ wohwɛ Psalm 81 verse 10 a wotumi sɛ go back to Exodus onyankopɔn mmara nsɛm a ɔka yɛ no na wohwɛ a wakotu ɛna ɔno nso ɛde ɛka asɛm na wotwe mu deɛ ɛba bɛhwɛ no hyɛ sɛ atwerɛfoɔ ne adiyifoɔ no nso ɔmo baayɛ ɔkwan a ɔmo nso fa Deuteronomy nsɛm bi na ɔmo nso ɔmo ka de ka ɔmo asɛm anaasɛ sɛnea ɔmo nso yɛ reference to Deuteronomy na ɔmo nso ɔmo de ka ɔmo asɛm ne ahwɛ adusuadeɛ a yɛbɛtumi asua afiri mu ɛno na nawɔtwe mu yɛpɛ sɛ yɛhwɛ yɛnka abɔsɛm no mo a mowɔ Sabbath school no twi ne borɔfo no sɛ ayi kakra ɛbaa ho sɛ wohwɛ twi na nka abɔsɛm no wɔse ɛyɛ Deuteronomy chapter 4 verse 29 ɛno yɛ nka abɔsɛm a ɛyɛ lesson 9 deɛ no ɛna wɔde aba bɛyɛ lesson 11 deɛ no but wokɔ borɔfo deɛ no mu a ɔyɛ Deuteronomy chapter 10 verse 15 ɛno ne nka abɔsɛm for lesson 11 no nti mo nhyɛ no nso mo a mokita twi no ɛne English no twi no deɛ no ɛnyɛ the right nka abɔsɛm no but English ne deɛ no na ɛyɛ nka abɔsɛm ma lesson 11 no nti mo nhyɛ no nso sɛnea ɛbɛyɛ a mo ya mo behu nsonsonya ɛwɔ mu sɛ wohwɛ Deuteronomy chapter 4 verse 29 na ɛyɛ nka abɔsɛm ma lesson 9 no ɛna mistakenly no ɔmode abɛma lesson 11 no ba wokɔ English ne deɛ a ɛyɛ lesson 11 nka abɔsɛm ɛna ɛwɔ hɔ no ɛyɛ Deuteronomy chapter 10 verse 15 nti mɛma sister age aka Deuteronomy chapter 10 verse 15 ɛyɛ nka abɔsɛm a yɛde hwɛ lesson 11 no mu pamtɔm mienti Awurade asɛm na so onananom ko na Awurade bata wɔn ho sɛ ɔbɛdɔ wɔn na wayi wɔn asefoɔ a wɔdi wɔn akyiri a ɛne mo afiri aman nyinaa mu sɛdeɛ ɛteɛ ɛnɛ yi amen amen great ntina yɛkɔ yɛnim no yɛbɛhwɛ nneɛma bebree sɛnea medi kan ɛka yɛhwɛ sɛnea atwerɛfoɔ ne adiyifoɔ ɔmo nso ɔmo ba akyiri no ɔmo nso ɔmo bɛfa Deuteronomy nwoma no ɛmu nsɛm ni bi na ɔmo nso ɔmo di adidi dwuma yɛndi kan hwɛ the book of Deuteronomy nankasa no addition ne to so mienu ana miensa no ye ka say the book of the law ye refer to Deuteronomy as the book of the law ye hu aniema na ewo mu and ne fa bia sa ba be piesa addition mu but ye refer back to 2 Kings chapter 22 and sembi esisi ewo hodomo eda so wo hwe 2 Kings chapter 22 na edebe ne siye efa Deuteronomy na kwase na fe ye nhwe addition betimi asua afiri mu ewo hodomo yo me da say you better and somewhere war 2 Kings chapter 22 here. Now I was here for a Bible near go back to 2 Kings 17. See a kind free wa BC 22 what I say maybe see I am for be by. Yeah. There's a him for ye obo ebidin Ahaz Manasseh Amon. Or say I am for you ombedi so no Niema omuye nyina na enso onyame ani. They did evil in the sight of the Lord. Yeah. Na se ba 22 a ɛhɔ no ɔkyerɛ sɛ ɔhene bi besi so a ne friend Josiah. Yeah. Na Josiah wɔse no adi mfie nwɔtwe na sɛ ɔyɛ abɔfra koraa na yɛde ne si so. Na wodi so no a the 12th year no sakraye bi free ase esisi wɔ Israel man mu. Anaasɛ ɔmanya no odi so. Yanka hu se Samra na Israel man wo ne mu ache mienu Northern and Southern Kingdom. Yeah. Judah and Jerusalem Samaria ne de ka ho. Nti Judah and Jerusalem no na se onyame asɛm a wɔsɛ wɔmodi ɛbɔ mo bra esiesie ɔman no na onyame asɛm na yera. Nti twura no mayehunu yɛbɛkan afiri Chorosim no so you can verse 3 hɔ 2 Kings 3 hɔ no 2 Kings 2:3 22 you can free verse 2 and 3 hɔ ɔsɛ na wɔyɛ deɛ ɛtene Awurade ani so na ɔnante n'agya David kwan nyinaa mu na wɔamane ankɔfa nifa anaa benkum na ɔhene Yosia afe ɛtɔ so 18 no mu no ɔhene soma Mesolam ba Asalia ba otwerɛfoɔ Safan ma no kɔ Awurade fie sɛ amen. Nti
samre ohene asoma so wonko awurade fie na afi ntoboa a omode ba na ye de ye awurade fie adwuma nyina no me fan se ye wasafo ne ye wo treasurer ho omo account fo na mra ohene soma safana no no koye no o se okọ ohene pani hekaya ho so omu akonta na akontabuo no no mu ye adwuma no a omuko hu se onyame asem na se ngoma Deuteronomy eka ho ewo onyame efie a altar no ho no ye de asie na se onyame asem no a ewo se amama no da bia ye hwetete mmerem no a da biara no no mo kan no se se ye de akoshe ba bia ye beka se eho no afu dust nti ye kofa asa ngoma no ba ye no na ebeduru ohene anim ohene ma wo mo kan odekoma of panini a prophetess Hulda mane kan no se twere no o kan se pe no e kai wo hene de Deuteronomy Mose e ka kire Israel ma kokobonsem ene warning se onyame de ma se muye we a inhira beba mo so muye asem mudi dwumadie we ne tie onyame a eno mo beba mo so no o kenkan ni nyina no e ma wo hene no etete ni ntumam efise onya hunu kese se onyame asem a na nke wo se ebo oman no ban no samre no om de asie enti enam so ma Josiah sakraye anasa reformation bi take place ema Judah and Israel ho nyina no sakraye bai ema atro adifo om yi wom firo abosonsom a na onyame ebom kokko se ma omo enye saa niema ni nyina no onyame enam so eyi efiri won ti se kan 2 Kings 22 ho no a yan kan atresem no kakra yan kan 13 and 14 ho okay na afi en kasa nkyere yen ose na osofo pani heki aka kyere otwerefo Sefan se mahunu mra ngoma awurade no awurade fie na heki ade ngoma no ma Sefan na ohen kenkane na otwerefo Sefan ba ohene nkyɛn na ɔde mu asɛm brɛ ohene sɛ wakoa ahwie sika a ohunu no efie no mu no agu hɔ na wɔde ahyɛ wɔn a wɔyɛ adwuma no a wɔde wɔn asisi awurade fie so no nsa na otwerefo Sefan bɔ din kyerɛ ohene sɛ ɔsɔfo Hekia de ngoma bi ama me na Sefan kenkane na ohene no ohene anim na eba sɛ ohene te mmara ngoma no mu nsɛm no osunsuan ne ntaadeɛ mu na ohene hyɛ ɔsɔfo Hekia ne Sefan ba Ahikam ne Mekia ba Akbor ne ɔtwerɛfo Sefan ne ohene akoa Asaya sɛ nkobisa awurade mma emame ne ɔman yi ne Yuda nyinaa ngoma a mahunu yi mu nsɛm no nti na awurade abufuhye a ɛdɛre etia yɛn no yɛkɛseɛ efisɛ yɛn agyanom entie ngoma yi mu nsɛm no sɛ wɔbɛyɛ sɛdeɛ watwerɛ no yɛn ho no na that is 13 na 14 na ɔsɔfo Hekia ne Ahika ne Akbor ne Sefan ne Asaya kɔ odifo ba Hulda a ɔyɛ Harhas ba Tikwa ba ntadeɛ sohwɛfo Salom yere nkyɛn nso na ɔte Jerusalem fa ɛtɔ so mienu mu na wɔne no kasae that is 14 okay all right ye call Deuteronomy ya kenkan last week mu adisua ye kan Deuteronomy 30:19 ye hunu ensam so a Mose o ka kire Israel ma efa onyame kokobo ene inshira onyame ewo ma wo so mu di onyame asem so a saa nguman ena Josiah mere so omko hunu wa Sunday mu a ye be kan kire ohene tie no omusa mpa onyame na momo agyanom tete so e kan nsem bi kire wo mo a saa mere wo mfa anya adwuma nti ema na akoma bubui ko ahunum na onyame soso e hye ne bo se reform so a odi aba ewo oman no mu no ehun sunsuaso bi no obenya
Ohawa eba o ma no so no enko no so. Na emu nyame beyi no obekwa akoda wo asomdwem. Tizi ehwe twere yi mu a na ehunu se Deuteronomy nsam a Mose di ma Israel ma no. Sansem no aso ewo ho. Asa mere mu akohunu nwuma no. Nwuma no mu nsam so eye kokobọ nsam, eye bambo nsam, eye nhiransam so mu di so a. Nti de ehunu no wo 2 Kings 22 no. Eno no ho asem na samre ye hwemu yo me da say say da wa ma yes say da hands so de kakra de eto aso me da say baby elder di dru ye ne me de ka ho ye say boni emu edupa onyame nka asem ma asem no enkoto abra emam nti say ye boni a asese ye very careful if you say se me boni bi a meye no se mi hu se ni onyame aka no ebeba sometimes no utimi estre no a ode che nanso no kwan a verse 16 no ne Yehuda ka ye nie ye nche ne so se o se awurade se ye nie hwe me de boni beba ha ne ehafo so se de nwoma yi a Yuda hene kenkan no mu nsem nyina tie 17 esane se wajame na wakɔhye aduhwam ama enyame foforo se wode wonsa no adwuma nyina ehuru mebo enti mabufuhye bedere etia hai na erinum na Yuda hene a osoma mo se umebi se awurade no de se mo nka nkire no nie se awurade Israel Yakobon sie nie nsemo a wate no de esane se wakoma yebete na wabra wo ho ase awurade anim se wote de maka no ehayi ne ahafo ho se wobedane amanfo ne nnome na wosunsuane wontade mu na wosun manim nti me nso mate awurade na wose enti hwe ubewu aka wajanom ho na wasie wo damena mu asomdwe mu na wani hunu bone a mede ba ha yi so no nyina na wode asem no be say ohene on say the opposite is Hezekiah. Yes, Hezekiah de no e ka kire se wo bewu o say urade mame 15 ka ho 15 mame bin ka ho nyame na nyame no ama na 15 yeah na 15 na chi no ohun nsem we to no e no kwa na kofa Babylon nsem no ba Josiah according to scripture no wanye boni bia yes e kire se na ejanom de no nanso boni no eba no e ma wuo kura beto no yes odi just 39 years yes young man when 40 years e na onyame e ma ne wuye adofo no ne ye kan nyina ne se boni se me ye boni a onyame ne waka wo sa nwoma no mu no Deuteronomy chapter 4 ye kan no lesson 9 ho no eno na ebe mu yo enso hwe ananka we mu kura mpo na nkomonu omo ho se yate asem no yesunsa ye ntade Yakobon se ne maka no ebeba enti se even owuo bi kura ba bia na Hezekiah Josiah de ni bia na oyi wafiri boni bia na wani be hunu mumma ye nti nyame ase if say do ba bia na nyame be ye bia pese ye di nipa adwen explain ye ntimi because we dey nka nipa na ye question na ka your questions me nyame pa so nyame wanye ne sa yo me da say isenti meka ni tietie mu say ye bompa ye ka say radio open enye ho ye ka ni kwa anase ye ka ni wa kuma ti say radio pen enye ho de na besi be say ti mijitum ti say na Josiah jeni de see na great enti na de ye ka no say abusiafo say okay kan 2 Kings chapter 22 na e kona sa nwoma na oheno omko discover wa sori fie ho na enam so ma nsakraso eba Israel no sa nwoma no na ye Deuteronomy a ende yesua emu ensem no ti no to Deuteronomy edin se emra enwoma eno enti ye share the incident no die ni betimi asua first incident because social narration na ewo ho ena omde akɔhye baabi ena afu dwene na kyese for all this one omde omadwene ena ewuli Israel what you say so what can we learn from that incident? I'm saying addition be brave wo my na normal me no na me hu free emra me kan Josiah de di kan simple efie asafumu etodo bi a ya na mabunu ye kan mo hye
young people no ya ka se wo mo ntwen mo susa mo no tra bia adwuma bi wo hɔ kora ye de be hye mo nsa ye tie wo mo no voice ba ye hwa Josiah no ya akwala 8 years no nyame ma no bedi wo hene emra ne 12-year rule no me fa se ye de 8 no kan wa no adi 20 and as our reformation is start here and 18th year no adi 26 and ko hunu nyame enwuman and ohun ngoma no the first time I watch nyame asem no was sakrai sakraye eba na kwam eno so ye adesua kese a mesumi sua firim se wote nyame asem it changes attitude towards God and namre mi no ye wo choresemi na ye nyina ye kan da bia da but insunsan so be na ewo mabrabo wote nyame asem no eno na boa no ma otimi reform the nation ema wo munya nkabo mu eti onyame asem ase yanso ye wo twerɛsem ye kasa kyerɛ nyina yanso ye de ho to onyame asem so na ase ye ma onyame asem no echenji yen awo ye ni yesu ene ekwan ye ni onyame edi nkita ndi adisua mienu a me kan ehonum no sa 2 Kings 22 efa Josiah ho minya ofi sa adisua yo Listen, kakra mpesa meka ni se ya ka se that saith the Lord. Sana Josiah de ye adwuma. Enti nya ye ka ni sana ya fa na me se ni medwen se ene ye de ya na. Se benya sunsun so te se nya Josiah sunsun Jesus se nya nyame aka no. Ya fa ni sa pepepe enti sa bra ye de ya adwen ene me sisi se beba mu na eniama nko te se ye se ko. Okay. Ana question now be say very important. In fact, you dwell on so a beboy and say ruling the nation without the word of God. Because so here Manasseh amo omo di animu no a ye ka omo asem ni nyina. The fact say na nwoma no ehye baabi am futuro abono for long time. E ma ni di 18 years in the rule of Josiah kra no ye nyame adwuma no. Kra na ansa o ka se omo nkoye no a. Na kire say they were ruling without the word of God. Yehu bi na because you see Deuteronomy in present truth. Yes. And we are singing na including Ghana no mokora no ayese yeda so eye Christian nations omokura mu no ye de nyame asema to nchen e na ye de yadwen na uhu a utumi hu se eno so the chaos e na eba wi ase na the question I bisa ye ho ne say abusua ankora no se oman ni nyina yi ato nchen kora no a won so we yi ato nchen ana are you being Josiah looking for onyame asem ana se yamfa nyame asem no your Sabbath school as Adventists, in fact Adventists, your Bible ultimate Sabbath school ni chire Bible mu enye book fufuru bia your church manual chire yen you know so your Bible no your spirit of prophecy onyame the light ma yen eno so chire Bible no tan no ma we nyina wo ho ye yato nchen ene ye de adwen ru asafo no ana se ye fie mu ye de adwen ru ye busua se ye de sa pe ye koye Manasseh mu de no na se ye fa Josiah de no de a ye behu nyame pe na ye nti mo me enko back ye enko fa kirosem no efa ru ye busua even o man no kra se wo mfa abusua de yetimi fa ebeboa ye great me da se pa mama ye ntwa so fa hwe England abakosem kra o mo sha se no mo de onyankopon asem ene build coronet say show ma abakosem and now mo se ye mfa onyankopon asem on twenchen na ye mfa onyankopon aso nda nya mfa ye tesco ni as that no and then what do we see confusion galore entine sana na akwakoye wo ye friend say Israel for person mama yen to so na fe yen hwe because yemra ye wo no esa se ne betimi awie yen addition now yem jump na fe yen kwa kenkan Deuteronomy chapter 10 verse 12 to 15 o yisemfua bi nso wo hode bie abibudi me hwe se ne nti ase esite wo hase se ne na point be na Moses pese o meki wo hase yen hwe Deuteronomy chapter 10 12 to 15 Amchomienti radiasam na fe Israel edi na Awurade Onyankopon repani wo wonchen ene se ubesuro Awurade Onyankopon na wanante na kwan nyina so na wadɔ no na wodi wakoma nyina ne wokra nyina sum Awurade Onyankopon na wodi ne mmransɛm ne na hyɛde a merehye wo ene yiso na aye wo yie hwɛ
Osoro ni osoro mu soro ye Awurade Onyankopɔn dia. Asase ni dia ewo mu nyina. Nanso wo nananom ko na Awurade bata won ho se obedo won. Na wayi won asefo a wodi won akiri no aya enemo afiri aman nyina mu. Said dear Etienne, Amen. Amen. Yes, the phrase what has say pese bebe Moses used the word osro musro. Nyina you rather dear. Sa osro musro no ye be kire asese na point ben e no pese ofuni be no pese twakire Israel for no. Me da say. Em say nedi kan meka say eye kasa ase kire no den kakra. Eya na igina contest kura nipa kura wo kasa no ebetimi ame ya kire ne opese wo kire ase ko kire se mu nyina no heavens of heavens no e wo ho bebre na ne meka e wo ho Genesis chapter 1 verse 1 mfitiase no Onyankopon bo osoro ne asase. That was as simple as that. There was no preamble, there was no explanations. Heaven and earth. And na obi bisa me say na osi nyame bo osoro ne asase dia. Ene na baby a wote no. Time na omwo ho no na wote he. But that question comes down to the explanation of your friend heaven no. Yes. Because Genesis heaven no okan no. It is the heaven sky firmament no and they use as heaven. Yes. And this is all Bible writers no so person will count heaven you ya or use heaven and a heavens but a person will count tranwa on the poor crowd who use the seventh heaven. Yes. Obi so say the third heaven. Yes. Obi so say the heaven of heavens. Yeah. The word heaven is also. Yes. It is original as so now we have surah. Whatever you see there in the sky, you know, heaven. Yeah. It is a what you play more. Also, it kind tra clouds no back. It me tra me you know. It me crack come in. To hear down window no more. Hear down clouds no. Bear me and sa. Was here layers no. And so when we say kiti dear be shasi ayasa so. It is that heaven no ye cano. That is what we mean. Yeah. But so okasa say heavens of heavens nyame dia. Me baby ani wa o use heavens of heavens o use the word created from the beginning. Yeah. It means to say wherever a mystery baby nyame ankasa tie no a mystery say onene na pie ho. Yes. Kwan of us so yentimi ntiase. But near obo ya o kan say mfitiase God created no heaven ya ye hu ya. Aha. Yeah. Enti me gidi say near oka wo ho no word bi a me di twa no short to say or person or say everything then a friend total sovereignty. Yes. Bibiara e wo ho ne yehunu in fact New Testament no mu a Paul so use other words or say seen and unseen principalities spiritual and physical ne ye honhom ne yehunu ne yehunu ni nyina no e hwan dia onyame dia na ne yebesua free mu no is not the heaven of heavens ne keke ne yebesua free mu anytime a krofo no be use sa word heavens of heavens no this is 1 Kings 8:27 ne o use ye Nehemiah 9:6 and o say heaven of heavens no e nyame dia no baby obe use bia no person o kire nyame tumi. Okay. The power of God. All right. Tumi a ukra sa obo ade ya bibia ye ne dia baby a heavens bia ye nhunu kura na ye ne dia no question a obi sa ye ne say sa creator o wosa tumi we nyina na otimi slip ne nsa ema bibia ba o kasa ma bibia ye ho a na se wono a so ne mu baako the trinity no nyame ba sakro no baako etimi sane ba abode emu e ka se ma ba be wu cross so yes amamu say me hwe me mogya de agye mon kwa e de na e ka fa ne ho a esese itimi gi ne die ana iko ne nchen ti o you heavens of heavens no a na ese ba wuti mu ni say nyame no oso okron enu nti se me ba ne nchen a ese mi hu say oye wodo ama say so selfless say ko betimi aye bibia na ogya ne ho esan bewu agye yen ya because yesu no obewu ye no John chapter 1 verse 1 say ono no wo ho fitiase ne nam ne so na ye den even including the heaven of heavens no enu nti
me gidi say sa osom a mesom no the worship and as a nidi a me de be ma no gi a magi na di ene adwensa kira amenya no se mitimi enya a ese me hu ni kese ni tumi ansa my brain me ho ase e wo nanim because they do bia na ya fa nyame for granted I say ye ne ye equal bi na ye normal I say normal yitimi ye hinta no bi I say o kan asem a ye fa na agro bi because sometimes we play with God's sovereignty but on the ball heaven of heavens whatever it is say in heaven or to you say ye baby I will you it's just to me. Great, that's it. So it is that same statement what Deuteronomy 10:12-15 and Kings, First Kings and Nehemiah and Psalms, so they make use of those same phrases and enhance and church because we try to see how our latter prophets almost far Deuteronomy moon 70 almost the true Bible no and 70. Great, yan to us na yen share senior Deuteronomy senior Jeremiah and so on also making use of Deuteronomy. Yendi country Deuteronomy chapter 4:23-29. Now if you Jeremiah 7:1-7. Yen share senior sansemi relate. And Deuteronomy chapter 4:23-29. Say again why a crowd na hands and so what be Jeremiah 7:1-7. Na if we are ya kanimi no ne ahwe how o relate. Pacho ye kan Deuteronomy no. 89 tichemu aduonu miensa kopum aduonu nan. Monhwe mo hwiye na mo ran fi Awurade mo Nyankopɔn apam a woni mo pam ye no. Na mo anye ohoni na eye bibiara a Awurade wo Nyankopɔn abrawo nseso amfa. Na Awurade wo Nyankopɔn ye ogya ehye. Wo Nyankopɔn ni nkumfo. Se mo ma ne mo mama na mo chere asase no so na mo di asemoni ye ohoni ade biara te bia na mo ye de eye Awurade mo Nyankopɔn anim de huru ne boa ene mefiri osoro ne asase se medi mo adanse se yira na mo ba yira entem so efiri asase a mo retwa Jordan akofa no so mo na rin so na imom seye na mo besai pasapasa na Awurade be pansa mo egu amanaman mu na obeka mo kakra bi wo wiase aman a Awurade de mo bekoso no mu na eho na mo besom anyame a eye onipa nsa ano enwuma ennua ne abo a enhunu ade na enti asem na enidie na enhu ade enhwe no na eho na mo behwehwe Awurade mo Nyankopɔn na se mo de mo akoma nyina ene mo kra nyina hwehwe na chikwan a ubehunu. Amen. Amen. Great. Yenhwe Jeremiah 7:1-7. Yenhwe sene ono so Jeremiah etinso yichemu ba kunkosin so no say asem efi Awurade nkyɛn ba Jeremiah nkyɛn sɛ kogina Awurade fie ponkasie mu na kɔpae asɛmi yi ho ka sɛ muntie Awurade asɛm mu Yudafo nyinaa mofa aponkasie yi mu bɛsɔre Awurade sɛ asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie momma mwakwan ne mo ne ye nye yie na mama mwatena ha yi momfa mo ho nto atrosem yi so sɛ Awurade asɔre fie nie na sɛ momma mwakwan ne mo ne ye yie ampa sɛ mubu onipa ne ne yonko ntem atantenene sɛ mwa nhyɛ ahoho awisia ne ekunafo so anase mo anhwie mogya edibem angu ha yi a na mo ani enyame foforo echi amfa anye mo ho bone a eno na mema mo atena ha asase a mede mema mogya nom se frititi se enkusi da no so amen. Amen. Great. Enti yenhwe sakin kansem hwe de Deuteronomy Moses na o ka kire mo na hwe Jeremiah nso ono nso aduru no so no ono nso de na o ka sen na sa nkenkansem mienu won kitamudie Medase, we patrol say, yes, say, I can't with Deuteronomy now.
nya kase se mutie Awurade asema se mo antie na mo kosoma nyame ana Awurade ba pa mo fi ho mo beka kakra ba be mo pasa ba se mo san de makoma nyina ba hwehwe Awurade a obeje mo se wo hwe Jeremiah bro start ebeye odifo no na eye bra Josiah aba ni reforms na ba se nya edade nkan enti ebra no no so otwe no ma no refer every nia onima obeto se Josiah na oye no nti wo hwa ensem na ekopet se na eda kan no oti se mo ani nkontomposem mo hwe ewisia mo hwe we ba okọ Deuteronomy ni so niam bebre ni oka no eye ni na the same that is say or draw ni de ene every one no de aba ho nti na me meka ni se ya akwanhwefo enye se de betutu ho se ya akwanhwefo keke ti se na eda kwase Awurade asawe dan ni so mo anya papa no mo ko bom payempo obeka se mo payempo edede jejeje o masum obeka se nye moja ene mwa mo betwa ene beye mi bibi na city entini na no Deuteronomy ni Jeremiah ni na ejina city a mo beye ede amanyame so ene bema ne omo beka no onyame betie onyame ye onyame dofo se o se mo ko ye we nyina mpo na me pansa mo fra asase ne so a se na ken na beye omo dia age se mo tie fi ko ka che omo mpo sa addition ba ko bi e twon se mo ko do asase mo nka se mo bibi papa bi a mo ye ye ntine mo timi aye enti city enti ye Christopher si etie nyanyame aka wa hye ye bo se encho we ba be friend dia ko su ken ti se ne na Israel no omo ko asase su ken no si etie na ebeye ye de osese mutie na mo ya obedi asase ne so nipa pasemo entia afuna bedi mu na entie Christopher wa wotie mi ame ya kwanhwani wa wonya ko bibia wo si wo sum nyame bia odi ho ato nyame so no nyame se wo ye sitie na wotie ni nko ade a ewiye ni nko ni ndie be asi ya ntie ni dia wa nhwa ye ni be ho kena nso na ye na ye na it's your great say you sima kakra bi na o se de edition ede eba na wiye ye wo nsampo bi nso ye wo se ye frumu enti ye ndi kan na ye nhwe ne Awurade na ohwehwe every Israel for no sa wo hwe Michael D4 Michael so D4 Michael ma ye che insian yimu miensa ekopem onwotwe no se ne waye krado bia no D4 Michael enwoma no eche ye insian yimu miensa ekopem onwotwe no ye nhwe ne Awurade ka kire Israel for no na ye nhwe se ne no so relate to Deuteronomy enwoma no D4 Michael enwoma no eche ye minsia yimu miensa ekopem onwotwe no memman edia na maye wo na edia na me de ahye wo bre bua me na me yi wo firi Misraim asase so bai na me ji wo firi nkwafie na mesuma Mose Aaron ni Miriam di wanim memman kai ejina Moab hene Balak tueye ne de bua ba Biliam di buano efri sitim kodru Gilga said ye ebeya na wohunu Awurade insatine no insamtine no yes ensiane se edia na memfa memre Awurade anim mekoto osoro Nyankopɔn no memfa ohia fode memra nanim ni nantwie imma wadi afi pachokosi se kosi 8 Awurade ni beso adwanini empem ahodo engu se asutini empem dudu memra tunti memfa mabakan memra anase yafunuma mikra boninti ngwotwene se waka de eye akyewo nipa ni de Awurade hwehwe no oho enye biribi se adetini ni ye ne adoye pe ne ahobrase a wode ne Onyankopɔn nante amen amen you add a quick one yan show sa odifo Michael semi say na wo hwa ani Deuteronomy nsɛm a ɛwɔ mu nso ɛkɔ sɛ hwɛ adifo a ɔmo edi animu ɔmo baaye anaasɛ twerɛsɛm mu a
wɔn ntwerɛ yɛ ne nyinaa no egyina ne kwaredi a ebedi ama onyame te kan all the prophets no a tabia no no kwaredi si ehwɛ Israel for ane onyankopɔn akwantu a wɔn tu free Misraim ɛkɔ bɔhyɛ asase a onyame ne wɔn yɛ apam onyame apam nyame adi so wayi wɔn deɛ ne onyame hwehwɛ ne sɛ wɔn so bɛdi wɔn so part of the covenant no their end of the covenant no wɔn bɛdi so ama nokwaredie ada adie si ehwɛ Deuteronomy a nsɛm a ɛwɔ mu nyinaa no egyina saa nokwaredie no so bɛdi nokware ama nyame onyame asɛm ne bɔhyɛ de kokɔbɔ nsɛm a ɔde ama wɔn nyinaa no wɔn de bɛyɛ adwuma na ha na Micah so ɛsa atimu bi si ehwɛ Micah yɛ kan free chapter 6 no akɔpem 8 no ayɛ sɛ onyankopɔn ɛyɛ complain onyankopɔn ɛka sɛ wɔn ayɛ biribi atia no onyankopɔn te sɛ bi a wɔnya asɛm bi na wɔde akɔ mmara hyɛ bedwam mmara court wokaka wɔn nsɛm na efiri ase no he called upon the mountains as witnesses wɔmɛtie na afei wɔka Israel ma deɛ wɔn ayɛ na kɔkɔbɔ a wɔbɔ sɛ ɔhaw ne abɛbrɛsɛ asɔɔde a mo ayɛ sɛ mukum enwan sɛ wɔ hɔ koraa ɛno no ɛnsolve that problem deɛ bɛsolve problem sɛ bɛyɛ sitie no motie onyankopɔn asɛm na ɛkɔ awie no verse 8 wɔ ɛhɔ paa na asɛm no gyina wɔse menkan hɔ bi patɔ nkan no twi no ma yɛ so waka ne ɛyɛ akyerɛ onipa ne deɛ awurade hwehwɛ no wɔ ɛnyɛ biribiara sɛ adetene ne yɛ ne adɔyɛ pɛ ne ahobrɛase a wode ne wo Nyankopɔn bɛnanteɛ si ɛhwɛ saa nsɛm yi a ne yɛ refer back to Deuteronomy 10 12 and 13 a ne nyinaa no yɛnkan hɔ kakra 12 and 13 Deuteronomy 10 12 and 13 Deuteronomy 10 12 and 12 Deuteronomy 10 12 verse 12 and 13 na afei Israel ɛdeɛ na Awurade wo Nyankopɔn pɛ ne wɔ wo nkyɛn ɛne sɛ wobɛsuro Awurade wo Nyankopɔn na wanante n'akwan nyinaa soɔ na wadɔ no na wode wakoma nyinaa ne wo kra nyinaa som Awurade wo Nyankopɔn edumiɛnsa no na wadi ne mmara nsɛm a ne ahyehyɛde a merehyɛ wo nnɛ yi soɔ na ayɛ wo yie nti sɛ yɛhwɛ deɛ Mose ɛka wɔ Deuteronomy 10 verse 12 yi a ɛkyerɛ yɛn sɛ Mose ɛka mmara no ho asɛm the letter of the law sɛdeɛ mmara no kaa sɛ yɛba Micah ɛtire nsia no yɛka nwɔtwe no a ɛno so ɛka mmara no ho asɛm but in a different connotation honhom a ɛdi asɛm no akyi ɛne sɛ yɛbɛyɛ deɛ tene pɛpɛɛpɛ we will love mercy. That's right. And then was it nante ahobrasie mu eni onyanko. That is the spirit of the law. Nti the waka ni nyina sɛ emra no ada bia yɛ ka mra wasa expanding no. That's right. Said the ekwan yɛ bɛfa so a yɛbɛ nante eni onyankopɔn n'asɛm no ɛbɛkɔ pɛpɛpɛ. Nti Micah refer back to Deuteronomy. That's right. Asɛm a Nyankopɔn ɛka kyerɛ Mose ɛde gu akwa mu no the same asɛm no ɛna Micah reference was yɛnhwɛ fana one afei yɛn sorry so Daniel chapter 9 11 13 and afei 16 ɛfa Daniel mpaeɛ no yɛfa extract bi wɔ mu yɛnhwɛ sɛnea saa extract no nso no ɛno ne Deuteronomy bo related directly na afei yɛmfa nsɔre yɛ addition so Daniel chapter 9 11 13 and 16 ɛmu baako edumiɛnsa ɛne edunsia edu baako ne se na Israel nyinaa atomra na wamane sɛ ontie wone na nuabɔ ne ntam a watwerɛ no Nyankopɔn akɔ Mose emre mu no ahwie gu yɛn so sɛ yɛayɛ bɔne nti 13 sɛ deɛ watwerɛ no Mose mmara no mu no saa bɔne yi nyinaa aba yɛn so nanso yɛanhwehwɛ Awurade yɛn Nyankopɔn anim sɛ yɛbɛsane afiri yɛn amumuyɛ ho na yɛtie no nokorɛ ɔtɔ edum sia no sisi
Oh, Eradi, said dear within in Natiano, Danny were buffo, nay, when you brave free, who crow Jerusalem, who be pokron sway. Na yɛn bɔne ne yɛn agyanom amumuyɛ nti na Jerusalem ɛne woman adane ahohoradeɛ ama wɔn a wɔtete yɛn ho nyinaa. Amen. Amen. Great. So opening hands yɛn fan sorry yɛn addition so sign na Daniel empire na oboy ɛno nso ɛne Deuteronomy ɛwɔ twaka. Me da say say the kind of reading me try very short. Yeah. Ohwe Daniel asem wo kan in 11 13 and 16 no. Or yet direct reference to the law. That's right. Law ben say kaya Deuteronomy chapter 4 no. Yeah. Or ka kire Israel for no say mra mo kwa akotena mu nkuro emu yi mo bewo na mo awo mo nananom na mo be free enchen ma saa adesua no mu no me ye reference say na enye se nyame na all ma wo mo say me hyem se mo nkoye bone but his foreknowledge you know was because of experience any nyame a wo ye ntira ama me ye reference cry about me ma me say o soma o say koto enwo bra na o di sika hye wo nsemu a onim wo dada ntino o di sika ne hye wo nsemu a o say wo de wo kɔ no koyereska no na san fa sunbra ensi ye but onim ni ya ebesie enti wo be kwa abanso ampa abedi sun na ba enti but owie ye no ka kire o mo say empo se mo kɔ na se we nyina ato mu wi a na se mo san ba me nkyɛn a aha ena na ye yusu teshuva no so mo return e ba me nkyɛn a meje mo na me de mo ebeye oman ena Daniel esan say ne yedi kan ya de sua we ye mu say so udi nyame asem no ebo wo bra you can make references to ne boshe no it is 70 years na Jeremiah on the Jeremiah de no kra on so sign pick free Deuteronomy yes because Jeremiah mre no na ye Josiah time mre Josiah edi hen no na Jeremiah ye prophet yeah enti na Josiah kofa mra ansem no baaye no Jeremiah mo na wo munim mra kro no a na ewo ho no enti Jeremiah ansem o twero ndodo no a Deuteronomy nsem no na copy bi free mu that's right enti ensem wo ho a no wo ka se ye nyina Mose mra ne amfa anya adwuma no kire se 1 na Daniel nim nyame asem 2 na ensem a no yakada ho dada na Daniel gina so a kire se ya ye bone Daniel nyi ne ho amfiri mu bi efise Yakobon kan se mo mananananano ma Daniel mo ba so time not so no say ne beto mo ampa so obo mo hwete sa enu nti twaka wo mu ne se bibia nya foforo wo wie ase sene o senkafo nsem ne tie no yehu ni nyina no ya twera to dada adomo a yehu na ne nyina no ya adomo a na ewo Deuteronomy ene ne ewo ho dada na mmom Yesu abeyi na di kese ama yen atwa picture no like say ade na in shadow so Yesu abeye no in reality ewo na dom no mu moma yen fa no for granted as a cheap grace that's right na yen tena boni no mu efise ne oka na Deuteronomy ni nyina no Daniel ene ne nkrofo Shadrach Meshach Abednego ne ndomufafo ni nyina no sebi ebeka se nkabone ne nyom na ye enso esanse ne nyame aka to se mwasefo se moye weyi a we na beto mu nti ebeto Daniel mu na nigesam ne se Daniel nyina so anka se nyame utimu eden na mu gina ne bɔhyɛ nsɛm so efa Mose mra no mu nti ko 16 no se oh Awurade ne waka to wo se wo begye yen no hwɛ so na yɛ den gye yen ɛno nti yen so se yekomu ama ye mo nyame so bo fi se ye bɔne ne kofa bɔ ha no ba na mu yen nyina ne bɔhyɛ nsɛm so se empo se me bɔ mo hwete na se wo ha no ba na se mo san mo akyi eba megye mo ti o ha no ba mo ma yen nyina sa bɔhyɛ se ne Daniel gina so no se no wonim Deuteronomy the book of the law no wonim ne wom nti na utimi yes yo me damo ase pa ma ya de onyankopon enhiramo se mama mo ho kwan na mo de dwumadie sei de abrayen atiefo mo pensem mu ne mo ncheche mo no yi se atoya sumu atiefo nso anyamu antiase onyankopon enhiramo next week the no so beautiful see Deuteronomy ewo at pam foforo no mo Deuteronomy in the New Testament be hwese ne Deuteronomy nsam no eno nso ewo New Testament mo ya ne achiche mu se New Testament and Old Testament ba be hu se ni nyina eye ade baako pe next week ye de no nso ede ebebra mo nyankopon enhyiram na ma ye nkate ne na mema Elder for the Sunshine so ema ye kra odomfo agya da wase adesua
etu awosen adesua a ɛkyerɛ yɛn sɛ mpo baabi a yɛakɔ akɔduro yɛdwane afiri wo nkyɛn gyapa sɛ yɛdwane ɛsaa bɛtoa wo a wabie wo nsɛm a wobɛgye yɛn yɛda wase wɔ saa bɔhyɛ nsɛm a wode ama yɛn deɛ yɛka sɛ hu yɛn mmɔbɔ na afei wo nsɛm a aba yɛn nkyɛn ɛnnɛ da yi nsɛm yi ɛnyɛ subura ɛwɔ yɛn mu na daadaa nyinaa yɛnsa bi nom yɛnnom no na afei ɛsiesie yɛn ɛsakra yɛn ɛtenetene yɛn yɛtumi anante w'anammɔn a watwa ato hɔ ama yɛn deɛ ɛkɔdɔ paa ne sɛ ɔsorohene bia a wosiesie ama ɔma no yɛne yɛatiefoɔ yɛahwɛfoɔ ɛnyɛ yɛsua adesua nyinara ɛnyɛ yɛbɛte wa nsɛm yi dapa wo nsɛm yi ɛbɛsiesie yɛn ama saa da no kɔ so hyira yɛn kɔ so hu yɛn mmɔbɔ kɔ so ma abanbɔ no ɛnyɛ kɛse wɔ yɛn so na deɛ kyɛn soɔ ne sɛ ma ho nkronkron no ɛnkɔ so ɛne yɛni akoten ɛne yɛn nante wɔ nansa wiase mu ɛda wase sɛ ayɛ wo pɛ na watie yɛn wɔ dɔba yesu kristo din mu amen Amen.